Sabra with him, ya baby down, so many down. That's all my such a papa. Kuna ni masema mene wate amanya bia da oso me sra wrade se wonyi fruso abra utie me yeah na so enya jibu bia wasabi unna muso unna wate Radin wa brabom why radin free wa brabom no do futie mi wate wutina Jesus wuye wutina yakuna ni muase and boy gina free wa Akropong on my radio 97.1 hey now hey me wanna me yamusesebe yeah My radio 97.1 across the world, your full good party radio station. Akropong Radio 97.1. We bring on the best. Don't go anywhere. More coming up. Akropong Radio 97.1. Get it here. Akropong Radio 97.1. FM from Ayabebon Payamo. Say Radin Kosinchao. Akropong FM. Get ready as we pray for you. After prepare penny general bompay, Sarah de Menye, and I'm Menye, see if you Jumasia Menye. But they are back couldn't now dear could do young and so. But they have been a dirty from
just small scale to a big level, even onto TV station. But me jaduma to me so. Ajenshira to eguma so. Ejuma yi akoso ayenshira ayadom. Ejuma wubu ese 124, 1 fenchire kwan, 1 fa educate. Erade men koson utumunti. Amen. Amen. Also chance bebo mpa na shirawo. On pacha chance also chance. Erade da wase bebre se wo de okoman ama okuapeman apoye mantam. Na Ghana man nyina erade da wase. Yeda wase ne efekura ne se erade anopa bia nipa te nkwagesem e wa fidie so. Ora Yesu ne esra ne se oduma wo de aduma fidie a wonam so ma wiase nipa etensem aworoyi ma ebi mra erade se nhira ne mra adwumayefo no brem adwumawura no se erade ma ne kase mra ne brem ma onu no ho da so odi sikapuduo hye adwuma etise ne se ntiminu no madofo nyame ade hye onu nyame a wafam so edi adwuma pa etise ba apoye mantam ene Ghana man mu no onti na nim nkyerem no nhyiram erade ma ne dom nye kase wo mo so no onfa fidie so emfa nkwagye ne awrechichisem emre wiase nipa nyina wagya oba ene hon kronkrodin mu amen. Onuadofo a wotie me onipa asetena mu nsɛm ɛdɔɔso ebi yɛ nigye na ebi ɛyɛ awerɛho nea ɛyɛ nigye no yɛkae de nanso ne nkae ne yɛ kakra bi na nea ɛyɛ awerɛho no ɛne yɛntena kyɛ na ɛtɔda bi a ɛdi nya ɛma nneɔma yɛhwɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ no mpo ne yɛntumi nyɛ ne saa yɛ mu no ɛna ɔkoman radio 97.1 ɛde dwumadi a yɛato din Anidaso Bere ɛde rebrɛw fi Jouda kosi fida anɔpa biara fi nonum ɛkosi mmra nonum abɔ apawo sima aduonum yɛn a yɛbɛdi saa dwumadi mu kyia me ɛne me ɔsɔfo John Quarshie me ne me nua ɔsɔfo Nathaniel Kingsley Entsie mɛsrɛ sɛ yɛaso ne tie saa dwumadi Onyankopɔn nam so ɛbɛma hɔ yɛ nkonimdifo Onyankopɔn nhyira amen. Kwasuana kwasu Onyami be Kwasuana kwasu Egranshe ni paneshe Nansara chiche di efinyame nchen Jedi ensu ni kati kwan Ni na ni nyami asem Tusufa utu ni pasuwe Onipa mo wansu yari kitwebi Nansu yati kwa mudiye Anidaso omubia Tibiane kutimi sisa Nkuni masha sudia sonentu wasye Enti onyami be Eya she uhunde Efise obira yonku Nunti pa Yesu yonku Pawa kwansha yeho wamsa Nono ano meye Kwasuana kwasu Onyami be Yeti kwemwi Anidaso nyansaye Kwasuana kwasu Onyami be Yeti kwemwi Anidaso omobia Kwasuana kwasu Onyami be Isayati kwemwi Anidaso nyansaye Kwasuana kwasu Onyami be Yati kwemwi Anidaso omobia Keep on keeping on Kwasuana kwasu ooh, yeah. Keep on keeping on. Emma Wakwaba about Okumai and the Anopain so I rather am not the most so na or the area and a demo. Yeje radio this erade beka home, erade bedemo. Well, man, basa I can see what was so. Intern pay na ye can nani say, erade shall say, and pay minuni na ye war erade nim. Na and pay ye dear home at erade so. And pay erade unshall say, minuni na ye dear home, bet to erade so. Na ye bema erade edin kunim ama ye and pay.
nti awurade nhyira wo sɛ anɔpa yi wode wafiri ato ɔkoman awurade nhyira wo sɛ anɔpa wode wafiri no ato ɔkoman nti awurade nhyira wo na yɛka yɛn ho sɛ sɛnea ɛte biara ɛnɛ da yi nso awurade ma yɛni nkonim na n'adom ɛnɔɔso ɛma yɛn ɔma ne basa ɛnyɛ kɛse na nea ɔno awurade aka no ɛmmerɛ mu saa ɛwɔ yesu din mu awurade ma ne basa ɛnyɛ kɛse enti nyame asomdwe ɛnka wɔn pɛ Onyankopɔn oma yeshira o onsa no nyuma ye wanwa abofudom hekutu sorry wo enshira kaudinda nida abofudom sorry, whoa, and she rock good in the hallelujah. Oh, nyanko, oh, my, yes, you Anuonyam ne aseda ne de ne tumi ne nhyira enka wodin da ɛna no pɛn so yɛda awurade ase sɛ wahu yɛ mmɔbɔ wakora yɛn abusuafo nyame wayɛ bi nyame ayɛ bebree from J to J from January to June nyankopɔn wayɛ bi wadi nkonim abusum no abawiea ne saa afe no akyemu abien ne saa usiesie wo ho awura ofa to so abien usiesie wo ho awura the next month the month of July na nya yɛka ne sɛ inhyira ahoɔden anuonyam ne tumi enka awurade din da ne awurade ayɛ ama yɛn dɔɔso anɔpɛ nya yɛka ne sɛ asido aseda enka awurade din aha yɛ ɔkoman 97.1 ɛyɛ wo gusuritie Anidaso Bere na ɛnɛ nso yɛbɛda awurade ase ene yebema phone lines no aye juma bebre na wa evaluate na first half of the year is in ekofa Anidaso a wo hwe ewe awurade kwan ewo the next half we wo hwe kwan den na wo hwe se awurade beye amawo ye na ebedin komo na me rich wadran koso se answer ni we the next half of the year no ma aseda enuanim kan ma waseda no so fasida ma awurade fasida ma owurayi fasida ma twediampon fasida ma totrobonsu fa asida ma ade nyina sutumfo fa asida ma onokwarefo ni awurade fasida ma no ena no pɛyi so na ti asese ukɔden se wani je usun wosiri oni nyina no eye wuyiye nti a awurade ɔdɔ ne ma na awurade ka ho ne eto se ye papa se ye bɔne the first half a etwamu ya fe edikan betwamu ni a SB ara no ne nyina ye awurade ade nyina ne awurade na anɔpɛ menne wo ekese aseda awurade ye da wase nti wo bɛfrɛ ofra usa asido asida awurade meda wase se mpo odemi atwa ofa edikan yi enhyira enkaudi Anidaso Bere na ogusuritie ene yerehwe onyankopɔn adom ɔde adom yɛn na se takremada bojom na mogya di afrusan wo yemu a na ɛyɛ awurade anɔpɛ sisi ho se woni nyina bɛbɔ na yɛde aseda ama awurade ofa edikan a awurade die nnamu 2022 and the 30th of June 2022. Enshira enken radidinda.
Shira, Kautinda, Neda. Also, okay, near Yankupon aye, also what a kai near Yamia Yamao, Naminu Nina, Yadiasida Abel Yankupon. Oh, Yankupon, oh, my yeshira. Then able to me, I am a radi anopay, and ne Bosumi, a traton, die trato of Bosumi, Juni Moon, then able to me, a catcher radi. So nyame onye bi mayen, so nyame onkon mayen, so nyame onkan mayen, so nyame oni mayen ana etidenti den yara ye nyankopon wadi nkonim ewade nyina so nti anopai sisi wadwene sisi okuma se erade waye bi. Hallelujah. Ojon tufuni so nyankopon ma ye hira wo nsa nunuma eye wanwa eye yen sister Joyce Blessings o se onyankopon wo ma ye hira wo erade ahoden ne nitumi enkam ye ho anopai na yemfa seda nyina emma erade esanse se wunim aseda ukun a udi nkunim wunim se ne ye da nyame ase a wo haw enche na ekọ wunim se ne ye da nyame ase a emfa ho ne ebekọ so wasida beko so ejina erade onka ho anopai na yemfa aseda enka nchire erade se erade nya waya me na there was the first 6 months has been good. It doesn't matter what has happened, we still know that you are our God. For Okuma 97.1 Anidaso Bere and Minawo Yeguso Yeditie na Anopenia Yerika who was some senior metro wagon course on Yerisha evaluation Yerik Boom Pom Pom the first this month a call day a year day then leto then our firm Yami Yebi Yami Wayebi Yami Yebi Maos from Kubia. When you do be pesa obe kaka na kwanga ye faso de radias ni se ye kai nia me bia eradia ye kai so o pesa o de radias ye sse usi jinai na usi kente se mede radias na eyi ni eyi na merehwe ubetumi ahwe se mehwe se ebia busumi asien me nko hospital da intimate me de radias ebia ubetumi ahwe se oh nia me nyina ye basade nanso ahade me hu se nya me adom oho de akoyi enunkuto no etumi gina ho ma utumi de radias oh ebia busumi minya namfo bia erade nam wadom so o maboa me first half yi na mani na nanso erade nam na adofo bi so aboa me papa sa adofo yi nti mere de erade ase bia obekesi anke kakra busumi abie twem e ka de nanka me sa wo fam e ka de nanka me hwe ase bebia mi hinti wi ni se ne ye mi gina ho no nyame nkoto bia na so ka free bitumi kate o hu se ne ye na taka yankopem ebra mi break efeli ana ebra mi nya fort wo kwanso kwanga erade faso jemi ebusafo yenkai ne nyame aye yenkai ne nyame ye anopai na unimi na yemmom ne yemfa ose ni ayeyi ni ahusi mfa mewurade yebekọ so amanye ni eje Bible say mama mani nye we erade mu misem say mama mani nye rejoice in the Lord. I say unto you rejoice. If we are going to win in the second half of the year, we need to change our tactics. We need to change. Yes, semu
mɛyɛmfa ɔboto ne awerɛho ne adwotwa ne mmerɛyɛ ɛmfa nwura abosom asia aka yi mu yɛmfa anidaso ɛnhwɛ Awurade anɔpa yi anidaso bi gu so retie dɛn na bɛka kyerɛ Awurade na ugusuara eritie ni Nyankopɔn pɛsɛ ɔyɛ ɛwɔ ne masetena mu na menu nyinaa yɛbɛkɔ so aka Awurade mani yɛ akyerɛ na yada Awurade ase na yaka kyerɛ Awurade sɛ nhyira ɛnka wɔ Awurade din daa ɛwɔ nsɛnkyerɛnne a wokɔ so ɛyɛ ma yɛn nsɛnkyerɛnne a wokɔ so ɛyɛ ma yɛn na wo nsa no nnwuma yɛ trontron yɛda wase Awurade yɛda wase bebree wobɛda Awurade ase wobɛfrɛ na wada Awurade ase yɛbɛfrɛ ne yada Awurade ase sɛ Awurade yɛda wase asido asida ene Anidaso Bere yɛrehwɛ asida sɛ mpɛmpɛmpɛ so Awurade di adi wanwu wote ase na mogya di afrosa wo mu a den na reka kyerɛ Awurade asiesie wo awura ɔkyena 1st July na yɛdi rather second half of the year. It has been good no matter what has happened in your life. God is still a good God. And pay asiesie wo kuma na de Awurade ase Amesunsan with you, Asura bafu, yeso, sorry today. I want you, hey, Shira can you know? Emra yeguso eredwen kwan yɛbɛfrɛ ada Awurade ase ma yɛnyina yɛnkɔ Job humano ti aduasa wotwe. Let us read from the scripture Job chapter 38. Job chapter 38, we are taking from verse 4 to 7. Verse 4 to 7. Job chapter 38, verse 4 to 7. Moma yenina yensisi yeho na yenhwe nia Awurade aka ewo nasemu nia wakrukyerɛw ewo nasemu ewo Hiob humanity aduasa wo 20 ene kosi eson no. We are reading from Job chapter 38, verse 4 to 7. We say, where were you when I laid the foundation of the earth? Tell me if you have understanding. Who determined its measurement? Surely you know. Or who stretched the line upon it? On what were its bases sunk? Or who laid it cornerstone? When the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. May you be among those who are shouting for joy, and then may we celebrate the Lord. Osi na na wo brea meto asase fapem. Na wo abusuafo huntumi ni nyame entwe anopa ni obeya ni so beda na se. Isa say me say di kan we bi sa say wusi nyame nwie bi ma wo ye na nti wo hu ni nti say da se na ye say wo boto ye say wo ye basa say wudi ebobo anopa yi a Awurade so bi so si na wo he fa ebre a oto asase fapem no na wo he na wo he na wugina he na ehemfa na wo na ehemfa na wo na wugina he na o se hwan na ode ni susui to ho wunim na emuani nyina ye dabi esanse ni yinim ho hwe nipa kura yen ahoden ni ayenim ekosi he senyame anye bibi amfa ya anye bibi a yentumi enye hwe eno na anope ya pese atwe adwene koso se ne ekɔ ebia enyame na ode ye bibi se ne ekɔ ebia enyame adom enti anope yi
me no ye befre na yakese Awurade ye da wase na abosumi asia wo ye nimu Anidaso Bere we Anidaso ne dan we Anidaso den anopai we Anidaso ne dan bosumi a ewo ye nimu etidan a economy demonstration ni ekika hu nyina achi no so nyame koso ye nyame a na onni nkonim emma yen anopai so o se eden so na wode ni nyina so esi ana hwan na ode ni tuatebo etoi oh brea adechen instruma bo mutu awurusi dwom no na osuru dom nyina bo ose no na wugina he abusanfo anopei o menewo yenka na nyame aye na yemfa sida emano Thank you, Jesus. Jesus will give you the glory and the praise. Glory will speak for the church this hour. Yes, home na Awurade asem obisa Job, where were you when I laid the foundation of the earth? Now wo were he ebra me to asase fapem. Oni Awurade retwen, wo dampem oni Awurade retwen. Urutu anamo akwadwuma oni Awurade retwen. Eya wo se Awurade anya de, eya wo se Awurade ni wani ni yiye. First half yi eya wo se nyama nko yiye. Awurade rebisa wo se, where were you when I laid the foundation of the earth? Anopei aseda ye de aseda be me Awurade ya kai se Awurade sene atibia wa ye bi sene atibia Awurade wadom ye sene atibia watwitwaje ye sene atibia Awurade aboye nchidom sene atibia wadi ehu afofi sene atibia okun bi wo ho Awurade koma wa ma we hu mpo na nka wakese se na etini okubi wo ho Awurade akun amayen. He did it at the blind side of our lives. We never knew anything about it. But then he decided to fight because he loved you, because he loved you, because you are on his agenda. O kenyame botai ho, o kenyame hihye ho. Nti anope se ne wu ho fa bia anope ye kai wo se o kenyame botai ene ne hihye ho. Enti esese wo danase. Enti mpempensu Awurade di wadu bia esese wo danase. Se ye se ye papa se ye boni koso danase. Ye kinkan Job ho mai na o kan Job ho mani ni mfiti ase a na etwa adwena ko niam bia na ekoso e wo Job asetene mu a etwa se anka empo obi bekese onnom Awurade na onya Awurade ho na onto ne hu mfi Awurade mu onyi ne hu mfi Awurade mu se kwan wo ho sa anka nipa betumi aye nanso nipa okosoro ba fam untumi nya Awurade ho da obi ani ho betumi akese Awurade obetumi ayi Awurade asinchen no watwea asetena so won a woye sa ni nyina wan wie tantan wo mpese obetu sa na mo no na wo so wasetena aye basa nenti nya of course wo Job asetena mu mfiase na otu adi abobo na esese Awurade bemu na Awurade bi tibisa ne nsem bi na otwe na adwene ba no ho so se wo Job yo nipa na me Awurade minim ni amere ye eya mpanso inhyiranka Awurade se mra Job adwene ba ne ho so na on Awurade ko penkoro e woni Awurade aka ho no
Awurade asɛm se na Awurade pagya no bɔɔ no ho mmɔho na nea ɔhwere bia onya ne mmɔho ebia first half no wahwere nneɛma bi na mmom sɛ wobɛsesa strategy no mmerɛ yɛrewura second half yi mu yi a Awurade bɛma wo mmɔho anɔpa yi asedoo aseda sɛ mɛda Awurade ase ne ɛmfa ho ne ɛsi mɛda Awurade ase ɛmfa ho ne ɛkɔɔ so mɛda Awurade ase ɛmfa ho ne amafa mu ebia sɛbe wohwere wo dɔfo bi memu Awurade fɔ nea ɛkɔɔ so wadɔfo bi fii wɔn nsa memu Awurade fɔ ne nyinaa mu no yɛnhwɛ sɛ ɛnɛ wote ase anɔpɛ yi a wode aseda bɛma Awurade Anidaso Bere anɔpɛ yi yɛde hwɛ aseda ɛsiane sɛ ɛnɛ ɛyɛ 30th June 2022 ɔkyena ne yɛwura July mu na the second half of the year no ne yɛgu so de hwɛ ne Awurade bɛyɛ yɛrehwɛ ne Awurade bɛyɛ fa aseda di w'anim kan ma aseda ɛnnɔɔso ma aseda mfi w'anum mpie wobue w'ano a ma ɛnyɛ aseda ɛma Awurade ɛbere yi a yɛwɔ mu yi ma ɛnɛ da yi w'aseda ɛnnɔɔso ɛsiane sɛ ɛnɛ wode kyɛ bridge no mu half na wode second half no atoa so Onyankopɔn ɛnhwɛ w'ahuru si a woredi w'anim na ɔmfa nyɛ w'adom ɛmmerɛ a yɛrewura the second half yi mu yi anɔpa yi Awurade ɔnom ɛnɛ yɛbɛma kwan na yɛafrɛ bebree na wada Awurade ase wofrɛ na wada Awurade ase ma Awurade ntewo ne ɛwɔ afiri so sɛ wode da n'ase ma Awurade ɔntewo ne sɛ wode frɛ ada n'ase sɛ Awurade meda wase o me ne me fifo yɛde wase sɛnea ɛkɔ ebia yɛde wase sɛnea ɛkɔ ebia yɛkɛse aseda ɛnka wo din daa Afena mi basa wali monyam Afekra na mi radi mi baya ukasie Mi bamani benina Uno sa Aya mi radi mi na mapawo Oh mi basa umeji media Sawani mi manatsu no kwarimwa Sawani mi mafanya kupapa yafi enti na yɛ aseda nko a Praise ye the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. yɛntumi nti Awurade ase da yɛntumi nti Awurade ase da nea yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ yɛde aseda bɛma no Because he is good and his mercies shall endure. Because he is good and his mercies shall endure. Everybody praise the Lord. Lift your voice when we say, na emre Awurade bisa Job saa asɛm yi so Job utumi nya mmuae bi ma Awurade ana ɔyɛ den na watumi ama Awurade mmuae ebia wadwen mu wo susui mu wo hwa Awurade ɛne wani ni ye ɔne wo ɛne ni ye kura saa ɛna wo susui no ɛte saa na wo wadwene no ɛte adwene a wafa adwene a wo kura mu na watwi ɛnen Awurade ehu mɔbɔ na wasakra wadwene na wahu sɛ nea ato wo biara no Nyankopɔn onim nea ɔreyɛ na nakwan yɛ nipa kwan na mmom so onim adwenko adwen yɛ ho sɛ ɔbɛma yɛ awie pa ɛne anidaso ɛyɛ asomdwa adwene na saa na Paul nso nam Roman fo humanity awotwe ntikyɛmu aduonu awotwe no ka Romans 8:28 kɛsɛ na yɛnim sɛ
na yenim sɛ wɔn a wɔdɔ awurade wɔn a wɔafrɛ wɔn wɔ nyame pɛ so no ade nyinaa ɛdi bua wɔn awie wɔn yie na wosi dɛn na woso reka dɛn na wɔrepa kyerɛ yi ti ase sɛ onyankopɔn a ɔbɔ wo ba asase yi so yi ɔne wo nwie yɛ ɛwom sɛ bia nneɛma bi nkɔ yie ma woyɛ nanso ɛnyɛ no ɛna ɛbɛsɛe nyame su a ɔyɛ ɛnyɛ no ɛna ɛbɛgu nyame ho fi nneɛma a ɛnkɔ yie ma woyɛ ɛnyɛ no na ɛgu nyame ho fi nneɛma a ɛnkɔ yie ma woyɛ ɛnyɛ no na ɛma awurade din ɛbrɛ ase nneɛma a atɔkyea antɔ yie na ankɔ yie na w'ani ɛnyɛ ho no ɛnyɛ no na ɛma nyame su ɛsesa onyame ɔyɛ nyame ɔbɛkɔ so ayɛ nyame na nɔpɛ ni ɛsesa woyɛ ne sɛ wobɛda n'ase. Enche na ye bue kwan ama wo so wafrɛ abɔ sima aduasa apa ho nonum 5:30 am na senya ye kan no ene aseda bɛdɔso nti wo bɛfrɛ na wade awurade ase wafidi so sɛ awurade meda wasio abusuma esie di kan yi wunkuto na akora me wunkuto na ahwɛ me so wunkuto na waso me mu wa mabɔne bi anka me Tempo bibi mputu mpokra enu pokra utumi de awurade ase wɔ ho sanse awurade no nim ne ye hamatrofo no 0551667755 ananso 0270191971 ubetumi afrɛ ofra aseda ofra aseda nyame nhyira o yen papa ayibobo ɛwɔ hama no so asumje enka o agabo nyame nhyira o so anopai ye di se ohun ye papa asido asida ne de me awurade first this month awurade ayebi mebo papa se awurade ayebi o yo dia ya mam papa de bi busiafo ela memma ayire de minidi but that are the bakata nyame so adum no wa boa mi super bi nyame bi da se ammo dia ma dia ma wo se Udi machin kwa die mi yu madda ya me bi da se amo da se anything bi ma rade ya me boye o boye sofo a wo so on da we hu na wo mu boye hu ban ya me ya di da se amo ya di da se kasi amo pa cho mo di kakra wo kan ya mi sha ya da se pa the Lord. Also be to me afre 0551667755 or frɛ fofoforo ɛwɔ line ne so yɛma wakɔ aba ɛba ɔkoman Efefie kwase mwanse. Nyame hyira wo. Ite nyame se. Oni nyuma pa na kwa. Ihe efi January besisan. Ohawa mse. Aso nyame yi na ni mu nta me bra. Wadoma bɔ me ho ban. Ni me yamate. Mebusia, meduma. Idanyamia se.
aseda nkwa na me de benyame benyame ase mamo so a abibiye mo ye no kakaifo amo chiye finye enfatem benyame ase ma Nyamisha pass our friend Okumai 97.1 Radin shall be brave. Praise the Lord. Praise the Lord. Lift your voice into Jehovah. Praise ye the Lord. Ofre foforo ewo ho eye ohene nana. Asida Nyamisha Mini Bema Asida Yenko Abuso esne edade ayebe amame me adofu elegusu papa edade eni amamo amen de radiasi yara de yakmapo yara edade yema yano yare ko second half second half ki did say obi indita our master go guarantee ampa yada nasi yada nasi yeah, monotapo, bono, Eyampa. Nyamisha, yada se pass our friend, yada wasi. Usube to me a friend 0551667755 and 0270191971. Na ofre use asida ebusuafo ye kai ne nyamia ye first this month ye dende opem na why otare na why wo so en wo so nanso awrade aye bi ye bekoso de na asida ma no ye ofre fofofre wo line so ye mo wakwa baba Okumai 97.1 asida the radio ọkọ ọdún yẹn tọ̀sùn sàmánì mọ̀ ọ̀hún ní ìlà ìdíjí tí a sì bẹ̀rẹ̀ àdé àdó bẹ̀rẹ̀ àdé àdó. Nyamisha amen. Asida. You. Yeah, the radio. Nyamisha. Eradin Shao. The radio. Eradin Shao se wada na se. Yo. Hello. Yes. Asida. Straight to MAMFE, Mama Tidia. Hey, everybody, the radius say, I say, I was missing the car radia, and never make me. I mean, then Quarshie, missing in our Obia crown, hospital. And a radia drum. Who Empire yes, near my editor radio, and so my bride, into your Sephataya, or Sephataya, you or Sephataya, from it is only an unto company upon so a boy who bang up when they are sending a minimum, no my dog, woodnum, on a web, and I will be around that. Say to my intimate radias, Papa, and so about science of friends to share. Nyamisha pass over for Okumai. Nyamisha. Because we have friend, Ebia Obe friend, no be line so inti, friend for about line so. Asida. Asida, you to throw once in Yamanede. Amen. Nyamisha, Minabema, now Catafina, Udin. Frame Afrobi Bawa, Mekasafi, Akropong, Equiapem. Nyamisha. The brain, Wayama, Afie decaying. Hallelujah. Your first what I am, why every prayer, didn't find accident either. Nyamisha. Busiaki to a Mrs. Magusia,
nyina yanti asemboni bi anye nyansa bi enye enim bi adum bi keke na so yanso enim se ne akai nso odi mi kana so edamase ewo ne amoye no so na me nkamo onye mo kese baba asida nampase udin ne baby afrefi Nyamishao John yo come so asida me fresh nyai mamo tubia ne ba sisi abigail mame nyamishira erade beye na so nyina ye one Psalm 103 ase me Quarshie erade na mame rensi nshira ni je kronkron me Quarshie erade na mame rensi ni ye panyina ono na odi me mpomso nyina hyeme na wasa me nyarewa nyina yerade aye dotso ntimi mfama no papa enka na me kase erade din kronkron no na asida eye ne diada amen ye chesu nanyefo nyina erade nshira amen asida went to me in United. Asida, baby, I'll cast a few within. Yes, thank you, Raddy. Yeah. A brew, Namisha, Berma, you. Bambo and the phone that finished begin begin. And let them do a great deal. The Mabushi acid. Marshall acid. Or Mandana acid. Among an iron do not want to get up in sea. My acid here. The mechanic said, I can go to me every Amen. Amen. Let me see how. Asida. Yeah. If you was to be finesse instead of growing yale, the radius, your mamma no, a dozen, minity, Nanso, a radical doors woman, so the radius 1 year, 50 January, I'll be June. And then why am I? Asida enken rade. Namisha about the radiasi. Ofrefo foforo yo asida enken rade. Idin any baby afrefi. Your friend me kakra me kase fi ebru. Namisha minu kakra yo. Papa me the radias
Amen. Obambo son cordia bomini mebusia. Minianom. Papa so you be na fiat na sini nemu we sie fim. Yeni mu se owo bibi pebi de maye. Nti ene medana se medaradia se yeda so tiase yeda na si bebre. Eradi shall pass over for Kumai. Yamin shall be break. Also, bet me afraid a year asida, my eradin to one where Phyllis was a word done. I say, 10 year quay be a yin church mubia and a uniman is a radiator was it. 10 year quay be a wun you be near no you be a new be any baby, a radi no nim the other year. A be a wasida and no pay best son or far at also be a year me. Unyame yinyame, and I medical saying, ye, Nyaman kuyi yamauno, nem and yamisu essa. And no until now, what then Subaku say, or yinyame, they be a never nim no baby, a be a unim no by a be or the tail kakra. She say, because we jina amana na, and ope obede radiasi, obe 0551667755 and 0270191971. Na wakese rade medawasio ofra usi asida na yakese asida nken rade ayi bi amayen erade waye bi amayen erade waye bi amayen eno bisa Job se Job jina ho wo ho ebra na misusu asase woni asase nyina so woni mana emfi bebre asase woni baby anokoka na woni se wokan woni abra kan Job chapter 38 no kanya ubehu nyame awonwade a echeso yinyame nyame bebre wo ho aye ni mo na okan akokusi na oboabu asum na owosum adekuradan a okure sumti chese ansa na de bechi na yebehu han de rade aboabu asum ano de na kwhye ne demu aloke no se sum me de wa hye demu ma loke wo na nyame benni na oyi na person ne twema so na ofre fofofro wo line so yes asida. Hello. Who Kumai? Yo, yeah. Asida nke rade. Yo. Rade match. Ni na be siana ma do fu na. De rade ase. De rade ase. Ni rade ayam. De rade ase. De rade match odin ni baby afrefi. But on the first time me de play. You nyamisha papa. Rade sha se wada na se. Amen. So we bejedia me ba me manin kame udo yeah say it listen me mana kasama monsieur Suruba kasama nya wodo wasana sa ofre fofofro online so asida nkera de rade ase ne de rade ase ama me mu busia na ochi osumesi wodi nature ebo mpa so the Sunday afucha afunde dem hallelujah de rade amen rade so afro kumai I don't look like what I have been. Also be to me after 0551677755 0270191971 na asida eye dengara erade waye bi. Adum. I've been through a lot, but grace sustained me. My test is now a testimony. So the essence of my praise is centered on your grace. Adum, what
vision. It was you, my lawyer in that courtroom. Enche na yede anopage mede eriwie na ye kai wo se nyame yadoma ochina ahomache no nan beba Facebook live commanding the month, praying into the month July. Na nia yerika ho asem awake, oh my glory, awake, oh my glory, awake, oh my glory. Erade ma enunyam ni nkenya bio, enunyam ni sansori biom, enunyam a wode jura me, enunyam a wode don me, enunyam no erade di bo, enunyam erade de ma wo ma, enunyam erade de kura ware no mu fiase, enunyam erade de to adwuma yiso. Enunyam a erade di adura wo di adom wo se eyide fa hyem enunyam mema nipa nyina ehuma enunyam ewo wo so bibi esiso akati bi esise enunyam ne so na nyame pa ochina Grace Presby Church commanding, praying into the month. Busumi bia first day of the month bia no nang pepe putu ye be bompa ya sere radio se radio fe to so bien yo ye koso ade ye ho hyew nsa ye ni nyame bi nkuto na ubedi nkunim ama ye bomodin se wo so de ho be hye dwumadi ni mu ye ka o se du sabre na ebo no ano ye din enti se wo drive ya ba no why very careful na mu ye wo nyamkupo mu Anidaso se onyame a da enfi bebre ni da ode ne mabedu no ochina wo so ode wo be ba bedu na ye ne Grace Evangelistic Ministry ni Grace Church ni yem papa pen evangelist Dr. Ye Abo Fei na oye di anim ye bompai the second half we mu say erade won sem ara awake oh my glory, awake oh my glory. Erade ma me ya nyunyam nsan so di biem ma awari ya nyunyam nsan peja bio ma mi ni pedua yi a yare abodo ni ma yare ntunko na enyunyam esese to mi ni pedua nsan mre biem erade enka wo ho na yenya yebehia ewo ho ye ka say yi aha eyokuman 97.1 Anidaso Bere na ogusuri tie midin de osofo Nathaniel Kingsley Entsie me wo Grace Presby Church na anopay mi nu nyina rehwe empempen so a erade din edu offertus edikan yi eyeden yara there is a cause for us to say that Lord we thank you eno na me pesa anopay wo ye na eneda nyina masida enoso eneda nyina menhwe wo ha wo de ma wasida enoso na onyame onimni ode ye erade nka me no ho no nkoso no mu ye na omane basa enye kese ewo ye nso ebesi eden a erade oma wanim enwu ase oma wonsa enwo fam obedi nkonim amawo na metwa adwen koso nyama bebre wo ho erade ayamen a yo wa amaye hu oku bebre wo ho oku maye a wo ehu ho hwe o defend wo bebre wo ehu hwe oje wo fi owu ahuru bebre mu a na wo nim mpo se saa de ne na nkeri kumu na wo adwenu pankoso ebia ne yenim anse yare bia bo na efu se yare no ne mum ye wo won a o man yare na so wotumi wi ebia na nkasa na bonsam pesa nko ye woni na so erade twetwa jewo Yesu Kristo so hwe Peter bonsam pesa nko opro na so ma yeden media mawo erade di maye oye di mafo Bible so ote jani sanifa no di maye da inhyira ne onipa ode ne ho ato se erade so Anidaso Bere na ogusuri tie ma wani na erade so se wu nim Yesu a yes erade the second half we the bomodin now ne nanto bomodin now ne owura nanto first half we wunya mesomo ye ni biara wo ye ni biara wani ankoso wan shedan ye strategy bi anto se mesum erade ye second half we the sesan wadwene sakra wadwene na emra wo de erade asi ohia se wo de okuma nyina beto no so bomodin the second half we ubesum nyame ye eye 52 weeks within the year first half we just yakomu 26 na Canada ye present kwesi de bia ye present at least e best san equation no manyame hu se ne hu hia wo manyame hu se wo penasem manyame hu se wo dono na se ne ati biara no ono erade na wo hwehwe no onyame onka ho ebre wo ti se gina yi na wasen abu mpompo ahwe wasetena mu se me ne erade betua na mondan onyame obedi nkunim amawo na erade be manaduma doso ye betwa akodi 31st December etiefu ayetie nyina yenim se nyame nti
yɛne nyinaa bɛhyia 31 December na yɛato ayɛyi nnwom sɛ Awurade adi nkonim ama yɛbɛdu saa bere no na nea wokoma hwehwɛ no na wo nsa aka ɛbɛdu saa bere no na nea w'ani da so no na aba mu ɛbɛdu saa bere na nea woso ho dae no na wadae so aba mu na woreto ayɛyi nnwom a na woreto no awurusi ɛne anigye ɛne ahoɔden kwan so aha ɛyɛ Anidaso Bere aha ne yɛde wobɛsi abɔ 5:52 na yɛde dwumadi no bɛsi anyame yɛadom a na yɛbɛtoa so na yɛkae wo sɛ Awurade ɔnka wo ho na ɔnom yɛde nkyia ɛma abusuafo nyinaa yɛde nkyia ɛma kristofo ne agyidifo nyinaa Local Council of Churches Akropong yɛn chairman ɛyɛ Reverend Christian Amankwa Kwafo Papa Kwafo Awurade asomdwe ɛnka wo mea me nuabarima ɔsɔfo Alfred Kwaten a ɔhwɛ Bethel Congregation so ɛwɔ Patmos hɔ Awurade asomdwe ɛnka wo me nuabarima Katkis Yao Ejakwa wɔ Tiefros Opoku Awurade asomdwe ɛnka wo Local Council of Churches Reverend Dr. Fred Kwesi Awurade ɔnka wo ho abusuafo Awurade nhyira mu nyinaa momma yɛnsiesie yɛn ho na yɛfa wurusi enwura the next half yɛnim sɛ Awurade bɛdi ama okuapeman obɛdi ama Akropong man na ɔde n'abambɔ bɛkura obi biara Awurade asomdwe ɛnka mo ho yɛbɛsan ahyia Awurade yɛn adom a Awurade nka wo ho bye bye. Turn my pit into a well. So the essence of my praise is centered on your grace. Adum, Adum, Wadum.